Kumewood TV aba Amansane winyano baby Kumewood TV Amansane yena yedimu Kumewood TV aba Amansane yena yedimu Kumewood TV aba Amansane winyano baby Kumewood TV Amansane yena yedimu Kumewood TV aba Amansane yena yedimu Kumewood TV aba Amansane winyano baby Kumewood TV Amansane yena yedimu Kumewood TV aba Amansane yena yedimu Kumewood TV aba Amansane winyano baby Gabusia for ya na munyina ase obade nse obi biara ya na masesa da bia moje pre na motwe ya na mohwe Kumewood TV because agenda we are sitting if you are sitting agenda yo ene Kumewood TV aha na wo hwa obenya nsem papa etie obenya eniswade hunu papa na obehunu odache enti abusua da na da nyina kanfo Kumewood TV ma se bomodia na tebre na pe Kumewood TV bi se aha na nsem papa ne nyina ba begina obade enye nyina akese Kumewood no wagime so se ye na yedi mu a enye ba akofo dia nyina yedi a obade nhirawo abusua fo enanso ye saba betoa ensem bia na yedi ho nkomo enra na won se enra mo amunya abre ehwe no ya mpon ena ya twa so ena ye ba betoa so the full version nyina ebe ma won na ma won so watini asipi no asita no hunu ba bia enke ya kasa abakosie abusuafo obade nhirawo menim se no mo amuhwe bie na motie bie no motie nsem papa eyo enyew motie ena ebe ma kwan ama won so anya daje na won so abem ko ba be kire de won so ewo adwem sanka to so bi ho a aka to so se asembisa bi nso a obisa e bibia nso etime e kama me pacho me a medi dwumade ho chia me medi major professor so poku da ko o fra major wa major so na be sunsum de ana me sunsum a me de adwuma me pede form na o ye adwuma bo form de o ye adwuma nyina me ko mo nyina abomu a your friend the great oracle enti abusia obade nsha obade enyo kese ma me na me homrai na me ba ya ba beto so obade nsha das TV aba Amansane yena yedimu Ghana, hello everyone. Me did the slide, me actor. We a Kumewood TV. We the yaye demo movie bia mo pese mo share a chi movie piano. Na ye movie in Ghana ha, especially in our local language piano. It's all about Kumewood TV. So keep watching Kumewood TV. TV aba Amansane yena yedimu Kumewood TV aba Amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ashe Amansane winyano baby Kumewood TV Amansane yena yedimu Kumewood TV aba Amansane yena yedimu Nkonyenya Harriet Odon manyam fiala ganya actress ha lenye vovoyi da shada manno na nyi ha kona Kumewood TV a ele agbaji nyoto mi be multi TV akenenya be wo ya mekwele ji hara jagba na yo agba nyala wa vava dereji no kala fima nya be movies yo keke mi ejitima mi akpe la fima akpo aka movies akpo ga movies akpo jogbaji movies so ha musia no ya nya tonko be Ghanaian movie ko akko keke la fima ga iji ha wa main le na nejra etela nya tomato so mi kejra mele kwa jagbagba ne na va our advert alo boblo toto le Kumewood TV ji amo ha wa po onu ava pre na ochina jo wonto eta mesia manager jagbagba be ye po Kumewood TV
Kumawu TV ava mia tupoka tanto Ghana tupoka tanto Kumawu TV ava mia tukowu toye Kumawu TV ava mia Ghana tukotoye Kumawu TV amansane yena yedimu Kumawu TV aba amansane yena yedimu. Hello, Ebusia for your friend Calibos, the only boss with wireless. Boss Subakupe, TV so they were when it's Kumawu TV, and bam. TV aba amansane yena yedimu. Kumawu TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe bi ashe amansane winna no baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. My name is Valentina. I also watch Kumawood TV. Kumawood TV yena yedimu. Keep watching. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe bi ashe amansane winna no baby ya. Oyiwe yo odun ti da wako han card ya yo masa parking emfa he o ma ne do so kan love you be me jai no nka hwe wo de last akoji golden tulip hwe o hye ha o ma empo se be pie na me nyandru fia o ye ne den on na ye what up is Floking Stone Kumawood TV ahaya na wo hwe enyi mfiri ha enyi tu ba bia ha na efe ha na ede movies papa nyina ahaya na wo Floking Stone hala back yo Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe bi ashe amansane winna no baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Sini papa be na upe bi ashe amansane winna no baby ya. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV amansane yena yedimu. Kumawood TV aba amansane yena yedimu. Ghana, hello everyone. Me did the slide, me actor. We a Kumawood TV. We the yaye demo movie bia mo pese mo share a chi movie piano. I movie in Ghana ha, especially in our local language piano. It's all about Kumawood TV. So keep watching Kumawood TV. TV aba abusia ya damase ene mo bra magie na mo de ehweye ana ya toa enura message ne so enura message no ya kan say ya say black and white powers, which one is more powerful? Tuntum to me ene kwasi broni to me dia na ano ohye ano odin na yenya India doctor sunsun bofo boafo yenya na ma obecheche eno ho to me ane wo awa na die eche ano ohye because ya kasafa to me ho dia na say ahom ni nyina sane eba enti ene oba betie bi bomodia na fa pen na fa paper na mma wadwen no enyini ma dwene mu na ho because ansa na besua bibi na wadwene betimi afa no gisa wuti to mu ansa ma dwene mu na ho sometimes nipa bebre ekinye enti enfiri nyame eni bible mu eni book we mu eni we mu enye bibia na wo book mu
because makenka Bible Naaman kwatani ba Israel ọba Elisha nkyɛn ọba ɛno ɔyare kwata ni antwe book bi ya mu Elisha hyɛdɛm wɔka kyerɛ ne sɛ kɔne kɔtɔ so bɔnte Jordan mo mprenso na kwata ne bɛsa aba mepato book be mu ne yɛtwe ti aka sunsum sɛm a religion ɛbɛto sunsum sɛm ti we are dealing with the spiritual issues ọba de nhyɛ ọba de nyɛ ɔkɛseɛ India spiritual doctor Elias sunsum Buafo. that's right India mo akwa Yeah, me deal. ọba de nhyɛ Inshallah. Anra ye bo bon se mi so se de na make ya na ye san atoa so mantene bi o se ye toa so te na se ye toa so dia ene na ye ba be come into details eno ye ko ya akodu ba bi na ansa na be kasa na me pese o be san ade wo kira kwan kakra no number ato bia se de be ya obi hia wo a watimi afra wo Yo, me das me bre. India spiritual doctor. Sunsun before Buafo. Nyankopon ada Roma. Ibuem anase ibutu. E wo Kumase ahima kokoben. Kumase obuase kwan so. Odi e okaso be si ahima kokoben 18 mu trotro for drivers o me gudo mesi. Si wa hwon sani fa so. Pese ahyenso de kese. Pese ensa na ewiadam. Ya so India spiritual doctor. Sunsun before Buafo. Na no kwasem ye di dwumadi wo pa de boankofo na ne etie ni edin na ye friend ye India spiritual doctor prayer and healing palace na se bompa ye san sayare e wo fidue mu nyankopɔ adaroma ho ne butu eda ya wada esie da memene da na bosie da no mo mba ye nche o mada Roma papa bi ba nche ye hwe na yaresa ma ne ho to no wa ma ye ba bi kese won kran emedie U10 na papa hotel kese papa na si and when you reception ba ko dia man say hon ye entrance ye mwa nkranfo dem hon ye da ebrada na okuye de bia e Kumasi de ya wada esiada memeda na kwesiada ye di sunsun dwuma bia bi aye twere yare dam ene kwa na mejo ne aba ne say enipa ne bi nam ho a na say one stay di echi mimine di echi ma bi ba me nchen last week was the doctor bi shebode ne no twetwe ne ketema no twetwe ne bema mi shine papa ma ne se me peda mi hu obi se obi address what ka kese mu ba na bomode no ma ye me ho style ze nge this abadanfo o se mra bi oda ni bi di na chi twetwe ne be ma ama esie be enye ne fie no awura mu force e ma ne wa amane bebre ene ne dwumadi e di no ya so e nemum pacho loto ni sikaduru e bi ni ho madarum odwuma sem nkoyie dia oba na mejo be kwa loto mi ntwa bi da odwuma sem nkoyie a oba e be boa mo tumfo nyankopon esane aba behwo ene ne dwumadi a yedi wo ne yare pa wo a obema enye adwuma ni ade mejo o kai me bobo wesu me che tiefo duru baako uni a wo sisi yare pa ha mejo e be refi wo a wo sisi yare pa ha no kopenunum ne fa kakaduru tum fasa mabiem mejo ento aso nunum keke na de akakaduru na de atum na bi se yefunu so ade de na fa makuba pe makudwane ba ko pe nessa enu an ko sisi no ma se bo adwumo ko so ko ba no ma won na be sheki India for number to number is 0240 55 36 82 okay where India spiritual doctor the number and or the two bia na so person hu to me or the adwuma ono do se sonsumo ye bofo bia nso na bofo bia da bia na dwu bia twatuo edar ko and or the nam wuram onko fie anaso onko wuram mafie kwa ono de na twatuo no o se ye fra na to amfo enti sonsum bofo boafo no ena ye to aso ya da ageneti sonsum bofo baba enu a ye twetwe nkomo kodu ba bi se o ka asem no a kodu ba bi se ye ka tumi bia ebibi fo no de ye no ya ye ebibrem tumi no anu o hyeche kwasi broni de na wo kire mu se aduane a ebibrem anyame ne de no anya no na akwasi broni ekuomu de no edi wo mu de bia wo ba ko no na ensa wo no vodka aha se de wo mu wi apatashi to mo ni so hye because kwasi broni ntwabe tene de ne nyina ye anomre patashi so de ko be 100%
ano osita nsa bia ensa ono ye mo ne dawro ye nya advert enso da bia esaja nsa bia nua ba bia to nwon che bia osi tumi na ye urade bia oh okay na sa bon sam otumi a e de na kokoso dwobo ahwe okosi keep permission efro obo ade se asano uni ho bia utimi twa bi de ya adanse mejo wo de ye nim hwe kura no eni se dokuna to ahye no abe sanete ye nim hwe kura no eni se drum mrem na nkofo hihye space ewe krakas a ye di bronya afia so wo de mecho nti ye nim hwe kura no ye nim se bonsa so otumi a e de na kokotu fo nyakopon so ko siki permission no one go straight and you be omampani akufo ado wo yi ministry ben obeko obesiki permission ase no wura ha yes so agokro bebo never yes but o ba otum akufo ado ho dia ene ba homies mo toilet and no promises in so asana wako that's right yes there's a minister ni na mo Ghana mo shenase sanity into tu bo yankopon tu mi ni na ene dia dan ya na tie ni enkofo bi na force wa se e bi before dia de enye na abrofo ya ya locality ya ye bompa ya na se na namu mrewa ne nkokora no muti ka se ni pop bone fo bonsam one kwan obi a oye omusuefu obi a onpe oye bia ya obonsam okay then ope oye su e onyame nti otimi ka se asmesi do mi nyame yo kama nhia no a be pa cho on ka se nyame no hata so asem no on otimi mpoto obi din semenhia asekere nyina so wa nhia na nko yes to abe nyame dia mo eno nche so na boss ro basa dabi no be so che se adia wa ya ama no no sane nyakopon ehwehwe wo na brabo na ne nsa kan to so asmesi do yemi nyame o me chele so anu asamba ne muso okay ma sorry okay eye asante kasa oh eno ntino me ye ma brofo no momodi asa ade bi efiri bibi man bia enye ani abomodi a penti bonsam black na anu se wa na ko hu bonsam so e black da bonsam yesi no mo fecha abofo nyina na bitimi gu na chi ne die wo compare ko si broni so edi abrofo no omumfa ono ana obo mo ni apenti sa adie bia enye bia ye tuntum it's never true here nor there okay on say tuntum so called spiritual realm tuntum ni jina ma executive color wow enu ntina onko White House as o cast nya black American White House tane dimtio as o limousines Land Cruisers Pajaros ni nyina ye black adentra yes black executive color mu odu tumi wom and so here no kura through now over Africa ha utu say Parliament House so ni nyina most cast nya ye black we yonko bi ene kana say yonko police ni bi o say masa so say car ke see ba na black a hwe ka ni yie ebi ana pani bi dia e dai be ko ka we say ku ba mo ko bi ni ade a cars na sala ya say ka be do mo erunti onta hunu ko si asa onpe on wasa na so ka se unity na etum na ba hweye onta ye ro shemi for dia na bro omo bejiji ye na nanu sumai ni tumi na de wa Africa omo je tumi ni na wie no mde koye emu na illuminati free ye sa tumi no mbe fa emu na ye fa se border hu mu nyina free ye emu na free yes I'm telling you you free abisa emu na free men ni nyina free one modernize no oh o maye no ayi sonko kwan so de biri ani so na sa de ne chance ni emu se sa ne no be die de wai nti omu yema sa ka chi African se mo niema ni nyina anye masa ye nim se niema nya ka mo fa ya de ma mo gigi ye me nim history bit ma che se ya gigi abrofo ni gigi tumi ni nyina e da wo mu ne guo david omo ni koi no me pe nze no me kana say these people and they sat back there and no mo say no there is a continent called black continent which contain only blacks na bibi wo wa ye kwa we can accomplish our aim okay and the sanitary and on be ko hwe sa black continent no and nti o ba black continent o ma fa ni easy ahonhom ni tumi ahodo mu hiehyia ye na no ode na se hu yi o ma ene no ntu kwa trum ko mu ba hwehwe ni ene yanko eno ni asem utu so wo yire hu hia unti na kwa hwe secretary na awa no mebua senya secretary na ba hwe wo na senya me yankopon otene ba bi mo onka so bi meso mo ono ne hu hia wonti una asore ya da bi yawo kwa asore de mo se wo ko hwe nyame nyame nya na adwe so obo obi fi so ba ba hwe unim such person no kwa ka se ya nsom no a
obetuma commande abosia ne no mani ade ade amaso ono ode ne ho yes wona wo hia car wo hia fie wo hia ware wo hia yaresa wo hia kontuo wo hia mbambo wo hia yedie opeso abrabo mi yema ntina wo kwaso na akobọ mpa ya pere sa anyema sense otumfo nyankopon botia ne boy ne yemienu mi ensape obo se nipa mesum no ne nipa sum ni wia nipa ye na ninji anything se wo kwaso na wo sum nyame a also wani timi je enti wo ti asonde na spiritual marriage how here how when the answer ubi one man se kure ye wo dwene ho yare down common diabetes common pressure common spiritual 20 years still you are suffering that be also bompai they be also bompai there's a one who kwan ni ye that's right o guardian angels no omo nya adwuma so ye eno that's all we are trust now say me ko me nya munyanka me soma ho nkonkro ma ne ma na ba emi say hu ne tumi ni wo ho eye adwuma na sani mo nya se mu se si asase be so esi Africa asase so that's right the African powers no eye di ko si bro ni oni hwe ko pim say otimi tu kwan ba African continent e no be se sani ma no do sani o de course no se sani teria we mu say no me say no na ni bibi tetina na mo jeje ni ma na dia ko yeso fiti na mo ji yo yeso mo ba o metua no mu se so pani o te say o se me ho ye na adi we ye dios oh we na na ma di om di ja ye na eya de se wo fi a ma fi mo fra no enyini kama enya ware papa adwuma koso wuwu ma we ma na buru na cheguri ti ti buru na cheguri ti ma ade eche no aba afro o di tuo ni ade ba so mo be fa ne force mo be fa ko na ta mo busa question busa tete no na gidi o ho to ni di o no ni se ni no adwem boni bi obetima fa echa ba na de boni to ma so pe o ni se da ni okay zero gigi ya no mo boa no mo polish no hu se tete niema no a na e mo akokọ odwan aponche ni ade no ene sanity there why don't we go the higher blood which is human being yan fani pamoja ma sa ho no yes yan kire mo se we na mo be die sanity there be ya be mo mutimu aye ne sa ene sanity there na se ni se moja nyina aso ni pamoja ni twacho dia ene apply ni pamoja ni ewe enti na masa group ni nyina no moja ni pamoja moja enkoa enti kwasi bro ni tumi nche blacks na sani wan so ada wo no unim the reasons of the bible say ebe bua amowo say si car ni body play ni car by we as first we are black people if you read the history very well yeah and to make sani wan ko dey season your brain of thinking tina ma yitimi dwene nkofa biem na ade na ma ya dwene ni nyina on say se nyame do no ope wasem a woda hodi otimi bia de beni so kiro no a kiro ne kwan en na ne papa apostle ko Joseph de ye na dwuma wow waso da o si aya na bia a kire no ko de ye dwuma it is time dem anyone nyina kwa be de be na esu ya ada epa enu de na mo bompa ya o mo se Yakobon so su ya ada epa no tutu ya na mo mfesisi yi okay isani mani nyina kwa na brofo ne tena ase ana mo form isani mani nyina police say sanu minati ni Freemason ada court no omo altars ana tetere so ne na nam so no omo bosom ne omo ne no so mo altar mo bompai that's right so this altar and the other altar difference be ne nyina the same altar just say we Roma modernizing no omo package no ama na iso kokwa aye fefe yes ani afafo no aboya so ababeda na tilapia Kobi na bi ko ma na tilapia refu ana kobi refu so abeda na refu de say mo free Ghana they say what your price tilapia go kwa 30 Ghana ba ko pe aya asamo the kobi 5 cedis sa on say ade ba ko mu ne say ye me hwe ame mu ne say ade bia ye bibini de bia ye bone abrofo na hadisa say ya so ne amakwan because ukoka kobi say kobi de ye bon katilapia ukoka tilapia and now konya oba foforo na aka say ma me fa nko restaurant na nko tilapia onya me ne wo wanya boy bi a say esu bi mada ye ko di ampese ni kobi oh me be jime nsa me be jime be ma say de me be jime nsa em so tilapia no wonu ari kobi no onti every before me sramo yesu ya de ntina me say na jai argument no ya wumitum manen to twene kura na tie nsem ayeka no we are planting something into people's mind so before baba me be we studio na me ne
the camera ma yɛde nkɔmmɔ na ɔka asɛm bi asɛm no atɔ m'adwene mu ɔno de ɔnim sɛ bi yɛ amapa na ɔne aberante bi di nkɔmmɔ na ɔka sɛ ne kurom sɛ obi tu kwan ɛkɔduru baabi na ɔnte kuro no so kasa a yɛwɔ adeɛ bi a ne nananom ne mpanimfoɔ de to nipa no kɛtɛma so nti mɛfa sɛ meme fie ne wɔ a yɛde adeɛ no to me kɛtɛma so na sɛ germany na mekɔ a menya duru german kurom hɔ a automatic mɛka dutch german kasa bi a bɛka bi a mɛte mesu mɛyɛ dɛ mesu mɛtumi aka bi akyerɛw mewɔ a na mentena germany da wo ɛyɛ tumi saa tumi wɔ menyi bi sɛ kwasi buroni wɔ saa tumi wɔ bi wone bibi kwasi buroni wɔ ho so otumi a nkɔbɛtumi anya machine a ɔde diagnose dua wɔ wadiagnose o yɛre wɔ di antoa ɛna akye no apɛɛpɛ akɔnɔ edi bɔkyerewa nanka ayɛ po ɛyɛ densu oni machine bi a oni saa machine bi wonim ɔmo wɔ kuro bi ɛwɔ nsawam side hɔ ɛbisɛ subɔi nsɛ nsuo no ɛbisɛ subɔi wonim sɛ china fo bi ba nsuo no gold nkoa china fo bi ba sɛ ɔmo bɛ try masa go and try subɔi wɔ nsuo ɔmo yɛ ɔbɛkum yɛwɔ nsuo bi wɔ ayɛ ɛbisɛ jusu sari yɛnwim na kɔkɔ bi mu nam wodɔ ɔpa kyekyere bible no bɔ wɔ yɛ funu na ɛwi nam no gu so anaasɛ ɔmo wɔ wi afa bible no to so na ɛwi ɔbɛkum the thing is ebi nso wɔ nyinahini nsuo no amaa no ɛno nso wopɔ akɔwe mu nam na ɛhwɛ adeɛ ɛsɛ maa no wote ase ɛkyɛ bɛkyɛ ɔmo sɛ kwasi buroni buhu sɛ this african continent nneɛma na ɛwɔ mu no nti wɔn mɛdaadaa yɛn nipa bebree aka pɔ ni ɔmo bebree aka nyɛ nea ɛba bɛka dabi a yɛaka aka bɛyɛ ne de ɔmo de abɛto so sese ne tie ɔmo sɛ no africa saa nkɔfo wei no ɛba spiritualism deɛ yɛntumi wɔ ho eti yɛn yusu yɛ adwene number 6 no yɛn daadaa wɔn ho mo sɛ tete ne so na yɛn nim sɛ wɔyɛ nipa bɔnni ni we bibi a wɔka biara mo sɛ tete no mo gyidi ɛno nti opie kura na ne dan kura na ɛda hɔ wɔn ntontom ne yere nkɔmɔ bi yɛn kyɛk ne fa camera si ne so ɛma nye video call ɔbaba kura ɔnyɛ na no korɛ ɛwɔ hɔ na pɛpɛ yɔ na ɔdɔ na ɛwɔ hɔ nti aborɔfo ne baa saa no ɛna wɔn daadaa wɔn wɔn wie na wɔn kɛkyɛm sɛ mo nneɛma na wɔn kura ne nyinaa ɛnyɛ na nyɛ a mo gye yɛ dɛn ebi na bẹẹbi na mẹ challenge obi saa president Kufuor time a na eye mbui dam no o sẹ ọmụ nya spirit bi wọ hɔ ọmụ tu amena no ayɛ bibi a adeɛ nti wɔn mu nkɔnɔ ɛsunsun na ka anwea na gu China fo na bɛyɛ saa de ọmụ ɛde machine bi kyerɛ spirit no ɛgba WhatsApp bebree yɛ obia sunsun hɛ n'anim a n'anim ti sɛ nipa ne tiri ti sɛ ɔbaa ana ara na seno a na seno ayɛ sɛ aboa ɔmo timi ru apo no a de kɔtena aeroplane de ne kɔɛ ɔde report yɛ o masa ɔmo ba first spirit ɔmo de kɔ saa deɛ na ɔmo nya no buida ne ntuom kakra ɔmo mɔ ɔka ɔmo ni problem ɛna tɛnɛ nko a ɔmo nya no ɔmo ni problem na no na mɛ da bibifoɔ sɛ biribi ni mu a ɛnka aborɔfo no saa spirit no ɔmo kyɛn no ɔmo de ne yɛ ɔmo yɛ deɛ ma ɛmfa nkoto zu sɛm sɛ yɛ aboa ɛmfa nkoto zu adɛ na ɔmo de kɔɛ ɔmo de na ɛni sima wa o speed straight ɔmo de kɔ mɛjɔ saa ɛnìyɛma no na mo sɛ kwasi buroni ehu sɛ africa yɛ wade papa eti so afa no ɔn aborɔfo hia yɛn more than yɛn hia wɔn o ɛna ɔpɛ paa ɔmo akɔkɔ bebree so bi ti yɛ kyɛ ɛsɛ na ɛnu ɛka wɔ ha yɛ ti ghana yɛ di cedis o sɛ fa dollars yɛ ɛyɛ ɔbudget ɛyɛ budget how nti o bi sɛ ebetumi aka kyɛ america fɔ sɛ ɔmo fa cedis nyɛ budget yɛ na ɛbu ɔmo mu yɛn na wɔn ni mi nyansa mo wɔn na ni mi nyansa nyina mati mi kɔ o mi bra o price mi na mɛ ehia wo hia mi ɛso na o kɛ bɛtɔn di aso de o price aba sika yɛ yɛsi yɛ twa 20 ghana 200 ghana foforɔ ne 100 ghana foforɔ nyɛ aborɔfo na twa yɛ nti o twa yɛ o nyi sɛ ɔmo yi bi ɛsie o wɔyi a coronavirus yɛ aba yi a yɛbɛtwitwa sika ama wiase gbɔn ni aborɔfo no bɛtwa afa obi a ɔno ni gold oni manganese oni bauxite oni timber natural resource ne deɛ bɛyɛ 20% pɛ ɛnso osan ho abɛnyɛ sika mɛjɔ ɔtɔ ɛsɛ ɔba pɛ ewu ɛna ogya golden tulip ogya ɔgyapade akɛseɛ na afei de okɔ wa ne papa ɔwɔ ogya ne bankyefuo ne wi asɛ bankyefuo ne wɔ sika kyɛ wɔ akoro sa agyapadeɛ a ne sɛ kwan bi so no there is something wrong with abibifoɔ nneɛma bi ha abibifoɔ na ne nyinaa no India me no madesua mahunu sɛ ɛyɛ religion no ɛna akrampo yɛn because one thing I know ne sɛ
spirituality ɛwɔ hɔ ansa na religion ɛyɛ dɛ ɛba religion yɛ obi ɛni suade hu ɛna ɔde abrɛ ɔsɛ media me hu ne ne nti fa ne saa ɛna spirituality ne hu ne saa no spirituality ne nso ɛte sɛ ade a mema hu na me gidie ɛno na me de yɛ adwuma ba religion deɛ ɛnyɛ deɛ wɔ hu ɛne deɛ enti deɛ ɔmo ɛde brɛ yɛ no da hyɛ sɛ plan deɛ ɔnhunu yɛ wagye ɛyɛ code nko a wo asan ka kyerɛ wo sɛ wokɔ sɛ atumi yɛ ka ho asɛm yi a wobɛwu ɛno yɛ bosom na ɔmo bɛfa firi ɛne sɛ kɔbi aborɔkyerɛ bi a ɛyɛ angel ɛno yɛ nyankopɔn deɛ wasan so akreti adeɛ bi de abɛtoɔ sɛ yɛwɔ adeɛ bi yɛfrɛ no heaven ɛne ɛwɔ hell nyankopɔn efie ɛna bɔnsam gyem wokɔ wɔ ɛnom ho a bosom no ho a wobɛkɔ bɔnsam gyem ɔno bɛfa no ɔde kɔ deɛ a na ɔkɔtena ho na ɛyɛ ne yie deɛ ɔbɛkɔ heaven that is mentality of the white wone bibi prof emre mi kan sase mo sɛ yɛ okurum a yɛ ho asɔre bebree a ɔmo kɔ convention na ɔmo akɔ convention ɔmo ba ɔmo ka bɛhwɛ asɛm asɔre mu nipa nyinaa ewu emu nipa nyinaa ewu no wate sɛ akɔnfo bi akɔ convention aba a ɔmo ba maka mu nipa nyinaa ewu wonti bi mpo na sɛ ɔmo mienu na sum nyame ɔmo mienu na sum nyame na ni bibi ɔmo wia na ɔmo akɛse sɛ akɔnfo de ne sɛ sɛ ɔmo sum bosum ne ntira but yɛmu sɛ ɛwɔ sɛ na mo so ɔmo kɔ asɔm so mu nya saa problem no on sɛ aduru mmerɛ a yɛde ɔmampani dada so ne yɛ adwuma mmɔ ɔsi nya atwom eku yɛ nya atwom ne yɛ nyai ne papa ne ka ne ti yɛn kɛn kɔ saa fa hwɛ oyɛ ba yɛ yɛsi coronavirus ɛna deɛ ɛna asɔfo kɔbɔ mpa ade ɔbɔ mpa yɛ kɔ na ade ne kuku yɛ ebere na bɛsi yɛ egyidie ne ntɔn dɔm atwɛ ade no obi a ɔbɔ mpa yɛ awi o coronavirus no kɔ no mo kyɛ mo sɛm dɔm antimi ankyɛ bi yɛbɛyɛ ne sɛ ya eti no ɔwɔ sɛ yɛhu sɛ abibifoɔ no na mede nyame as coronavirus ɛyi nneɛma bi adi ama amanfoɔ sɛ ei abibifoɔ no sɛ yɛnyɛ ade bɔne tantan ɛwɔ tumfoɔ nyankopɔn ni so ɔwɔ ne ɔpɛ sɛ ɔde yɛyɛ ɛna yɛn no yɛama yɛn ho kwan na ma yɛama yɛn ho kwan no firi ɔdaadaafoɔ no sɛne mpanimfoɔ ka sɛ adekodeɛ kɔtee baayera ahoma mu no ɛno ne yɛmfa sobɔ no yɛde mmɔ no sɛ na ama baayɛ dɛ ama akɛseɛ india twɛn me na mentɔ adeɛ mmara na yɛnto aso na mewɔ question bi a mebisa abusuafoɔ metɔ adeɛ kakra mepatɔ nyaaso no tie me bisa yɛka nsɛmdɛ no ne yɛde asɛmda a ɛbɛsa aboa menka no sɛ wɔ health ɛnɛ ho daadaafoɔ nti ɛnɛ wo a wɔka kurom kasa koraa na ɔwura fi ne sɛ ɔwɔkɔ bi kurom kasa me saa adeɛ no ɛfiri nna akɔ yi seat wɔ so matwam bia meka saa ne mɛka mepatɔ mede ɔdoro gye bi wa ne wanka brɔfo a mɛka sɛ yɛkura sini ɛno ne yɛasɛm agode n'anim afuo aberewa ne tete no ɛne yɛwieɛ mea meka saa mepatɔ mede ɔdoro gye bi wa ne industries gye bi wa industries yɛ abusuakuo bi ɔmo deɛ ɛdan so mpo na ɔmo bɔ na gye bi wa asɛm nka nkyɛw sɛ nsuo ɛtotɔ yi ɛde mframa na nam na mframa na ɛbɔ no ɛpagya nkyɛnsee abusua mɛmfa nneɛma bi ni agorɔ yɛkeka ɛka no yɛka ma adampan nti yɛka ne sɛ no wobɛfiri sɛ bi yɛdi agorɔ akakra bi na nneɛma bobɔbɔ na akɔfrɛ ladmofoɔ mepatɔ ɔmpɛ sɛ wobi bɛto a wɔne kyerɛ gbi wanfoɔ ɔma so ɛyɛ na gbi wa wɔ kuro bi yɛfrɛ no akɔm no nso ɛwɔ ɔfeso road baabi a custom barrier no ɛwɔ no ɛhɔ no wa na gbi wa industries ɔmo edi ɔmo dwuma eti wonim baabi ɔmo wɔ a mepatɔ ɛnɛ de ebisafoɔ nto kwan ɔmatorofoɔ no wɔ ɔma memfa ma wo ɛyɛ 0540 123212 0540 123212 anaasɛ 0243 577 29283 mepatɔ gb1 industries ɔmo ɛnamba ɛna bi ama wei mede ɔdu maame adusa ɛne ne kuro adusa ɛhɔnom mepatɔ maame adusa ne kuro adusa ɔmo dwumadi ɔmo deɛ ane sɛ ɔmo de habama ɛne enubra ɛna ɛka bom ɛyɛ adwuma na mepatɔ maame adusa ɛnam akyi awate maame ɛtɔ so ama sɔre wonim na ti akonnwa so na mesisi ɛntenaseɛ no wo sɛ wotenaseɛ di dwuma a ɛduru baabi a na wo sisi mu nyinaa yɛ kuro ɛduru baabi a wontwa gya ade a ya paa ne so ɔwɔ yere na wakɔ ɔbɛn ho na ɔbɛn dwodwo wɔ because o yɛ abadabredwo ekuro bɔ sisi mu a etimi ma amaman ɛda wɔ sisi mu ne sɛ nti bɛrima kakra bi a ne wɔ gye mu ɛba sa ɛnyɛ maame edu sasoma nkanto sɛ kuro wɔ ho a bɔmmɔde ane nnuro no ɛyɛ kuro adwuma ɛna ɛyɛ ho adwuma na maame edu sasoma nkanto sɛ ɛnyɛ ekuro ho ɛnyɛ kuro nko woyɛ bɛrima no a yɛ abadabredwo sɛbi wo bɛrima mu ayɛ mmerɛ woyɛ ɔbaa ne sɛ wonte atenka ɔbaa bi wada bi a meka kyerɛ mo ɛmaa yi montie m'anim asɛm na montie na monkɔtɔ abisa aduro bi
na bɛboa wo ɔbaa deɛ nka bɛrima de nsa fɔ ɔha mu a ɛsɛ nka ho yɛ oyi na wɔse bi agu na nka baabi ayɛ toro kan kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ biribiara ɛtɔ mu apia mɔ nkɔ na dɛm wo ne obi ani asɛm na wodu ani nkɔ wo ka asile ɛno nkɔ adusa duro na bɛtumi ayɛ wo yɛ ama wɔ bi bi aba wo twa adeɛ yi mepakyɛ baabi adusa wɔ no ɔmo wɔ sɔmi makro inside goye filling station hɔnom na maame adusa ɛne kuro adusa ɔmo butuo na nhyira nka ɔba adeɛ sɛ nyɛ hɔ nkɔ no mo ɔmo ahyeta the whole Ghana even ɔmo nuo no ɛyɛ aduro a ɛtra kɔ baabi a the whole world adusa hɛba ɛwɔ hɔ mepakyɛ gye nɔmba yi na ne adusa ɛni nkɔmɔ na ɛbɛboa wo 0500 110 115 0500 110 115 anaasɛ 0557 009 824 0557 009 825 mepakyɛ maame adusa ne namba ɛna mde ama wo yi mepakyɛ mde oduru Bafan herbal mixture and Bafan herbal capsules owura Bafan ɔyɛ abadom Ghana Bafan deɛ ɔse ɔno deɛ ne nuo no ɔyɛ no sɛbe ebinom de honam ɛna ɛyɛ adwuma no ɔno deɛ ɔbɔ adeɛ nyankompɔn ne tumi wɔ no so Bafan so ɔnam kwa ho na so ɔte sɛ dua bi kasa wɔte aba bi tumi frɛ so owura menim sɛ menti na anam me na meyɛ adwuma wei no me sa malaria nko ha wei sɛ meyɛ hepatitis B ho adwuma wei sɛ meyɛ wei Bafan so wɔ aduro bi a ɛsa ɔsa na yɛka ɔsa deɛ a the whole Ghana mepakyɛ Bafan ɛmfa ne mfikyire Bafan sɛ menka ntoɔ sɛ sɛ ɔno ne bɛto nkyea ebia ne koro wɔ ho wo yɛ fo yareɛ aduane tɔ yɛ mu a na yɛ mu keka wo wɔsɛ menka ntoɔ sɛ kɔ baabi yɛ tɔ herbal medicine bia wokɔ asɛm pɛ Bafan aduro no a ɛsa saa yareɛ wɔ bi ɔno wɔ so wo deɛ fa yareɛ ne kɔ wonya ka yareɛ no a na ɔbɔ Bafan de ataatoɔ na ɔtɔ no no ara sɛ ɔhwɛ dan kwa na ɔyi di ama wo na ɔkyɛ sɛ de obesi anom no akyɛ koraa na ɔtwe mmiɛnsa dwɛ na ɔbɔ nsɛ dwie ɛkɔ mepakyɛ Bafan ne namba ni nie 0553 541 501 0553 541 501 and 0208 233 058 mepakyɛ Bafan ne namba ɛna mede ama wo mɔmɔde ana ne Bafan ɛni edwa na ɛbɛboa wo mepakyɛ madu Godsway casket shop yɛka sɛ casket a ɛne sɛn ɔsɛ meka ne casket ayɛ ɔdɛdɛdɛ ayɛ fɛfɛɛfɛ because kɔsi buroni asɛm bi yɛ dɛ waroa po ne kama mepakyɛ mede oduru Nyankopɔn akwan efundaka ɛtrabea meka ne sɛ asɛm na ayɛ huhuhu wode ɛde asɛm na akɔ ka obi yɛ ma hyɛ no mepakyɛ Godsway casket shop ayɛ dɛdɛdɛ Nyankopɔn akwan Godsway ne saa neteɛ casket efundaka shop ne yɛ baabi a deɛ no yɛ de ɛgyina nti fundaka ho asɛm na meka kyɛw ɛnɛ coronavirus adawo ma yɛni obi mpɔmpa ne nto fundaka mu Nyankopɔn yɛ adom fundaka fo ɛnɛ de yɛ nie wopɛ wu hɛ ka ba de Godsway bɛyɛ wɔ wɔn na timi yɛ fundaka wɔn mu do koko no wɔtumi yɛ fundaka te sɛ koko yɛ de wawura mu na sɛ owi ase aba yɛ koko na abɛdɔ yɛ wo de koko na ɛkɔ asam ado okɔto aso wɔ ne pa kyɛw Godsway sɛ menka nkyɛw sɛ wɔn mu wɔ dwumadi a wɔn die sɛ ebi a na onipa bi awu na pɛ sɛ unis card bɛyɛ yi wɔn abɛtumi agye ɛyɛ na yɛ dɛ ayɛ funeral services funeral loans sɛ bi a wɔpɛ sika de ayɛ ɛyɛ wɔn wɔ hɔ wɔpɛ ambulance ɛde afɔ wofunu mepakyɛ ambulance wɔn bɛtumi provide wo video camera anaasɛ video coverage anaasɛ photos wɔn abɛdi ho dwuma ma wo at the same time wɔsɛ wɔn wɔ payment plan sɛ bi a ɔba bɛtɔ na osi kɛso a wɔn bɛtumi no ayɛ plan na yɛakyɛ mmienu anaa yɛakyɛ mmiɛnsa na wɔatu afa na deɛ aka yɛde akyɛw wɔyɛ wɔyie ni bra woba yɛ ano ɔba bɛtua deɛ aka wompɛ wɔ no apɛ ntɔkwa bɔmmɔden afɔ oni ɛkyerɛ wɔn aso yɛ na mepakyɛ wɔn sɛ wɔn wɔsɛ we deal with quality local and foreign casket wopɛ aburokyire afundaka na ɛnyɛ Godsway nka menim sɛ aburokyire kɔ wɔ aburokyire fundaka ne nyina yɛ dua wɔn sɛ yɛwɔ aburokyire deɛ na yɛwɔ Ghana deɛ nti ebi a wɔyɛ bɔga na wu wɔ hɔ a mepakyɛ wɔn yɛ ntɔ aburokyire casket ma fabra Godsway yɛbɛyɛ aburokyire deɛ ɛde ama ɛyɛ mepakyɛ wɔn wɔ Fanti New Town Kumasi ɛyɛ Kumasi Fanti New Town wɔn wɔ labour roundabout asafo Fanti New Town labour roundabout wɔ ahodoɔ ani kyerɛ mu sɛdeɛ wɔkɔ yɛka ne sɛ wɔn ayɛ hɔ no a rɛmpɛ ɛyɛ hɔ no wɔn ka ne sɛ ewura fi rɛmpɛ hɔ nom no a menka ne saa rɛmpɛ assembly hall medase India na mepakyɛ wɔn numbers ni nie
bɔmmɔden agye baako ɛnɛ deɛ ewuo na teta ahaban so ɛnkasa mi deɛ fundaka deɛ mempɛ woyɛ deɛ wobɛpɛ tobi esi wo mpɛkyi na woyɛ deɛ wobɛkɔm ɛna maka akyerɛ wɔ mepatɔ numbers ni nie 0243 737 457 number wo deɛ loto number paa o 0243 737 457 obi twa yɛ obedi na maka akyerɛ no wɔn nso yɛ 0266 194 678 wɔn nso yɛ 0234 awurade 0234 543 479 0279 315 870 loto numbers nkoa bɛ wɔn na etimi yɛ fundaka si wɔ ɛda a de bɛtɔ fundaka no wɔn de saa date ni twɛ loto a ɛbɔ bɛ na meka kyerɛ ɔbɔ so nkoa na etimi yɛ saa nneɛma wɔ wɔn yɛ magic sɛ abusuafoɔ bakanfo deɛ ma bɔmmɔden a wofuro bi wu a ɛmfa mama so yɛ kɔbɔ so yi wɔn bɛma fundaka bɛpa kyɛw de ɔdu mɛdwa wɔn ana so yɛ wɔn pɛ sɛ ɔbɛwu ntɛm a bɔmmɔden apɛ so nso bi ɛbɛtɔ akyi o bra dabi a mɛdeɛ mɛka asɛm wɔ akyerɛ wɔ mɛsɛ mɛka asɛm ɛna mɛte ase Amerika yi wobɛbu mi sɛm yɛ bɔnsam baada yareɛ bɛbɔ a ɔbɛwuo no hɔ na ɔbɛka sɛ yie mɛdɔ kan ka wɔ sunsun bi ankasa adeɛ nka nyɛ adwuma Yesu Kristo no wɔ ayerɛ duro mɛka kyerɛ wɔ sɛ eduru baabi a bene ne soɔ no enipa ne kyerɛ nso a ɛyɛ se yɛkye no wɔ yerae eti ɛma broni nka nkyerɛ wɔ sɛ saa nneɛma no yɛ bɔne wokɔ ho a bɛkɔ bɔnsam de mɛdɛ maka kyerɛ wo mɛ sɛ mɛwu nkwasi ewuo ɛmpare mɛ bra na menya nneɛma ma wate ɛbɛboa wo wɔne kyerɛ mɛdwa wɔ aso yɛ yankopɔ ayɛ adom na naado aboa yɛn wɔsɛ asomfidie wɔsɛ asɔre bi anyɛ asɔre wɔana wapɛ eti wɔana wɔyɛ de kɔɛ da yi bra na menka soma mu asɛm nkyerɛ na menyɛ sunsum dwuma ɛmfa ma wo yɛmfa nta wɔkyi coronavirus wɔtwam bibia wo ne problem yɛmmoa wo na wo so sipi ne sita biribi ba bɛsi wote kam na ɛba bɛyɛ a ɔwo wo ayera na wote ofie wo ne problem ma obi nka nkyerɛ sɛ ɛbɔne me deɛ ɛbɔne a meedi ɛnso mɛkɔ heaven sɛ heaven wɔ ma mpa meekɔ bi na so wokɔ bɔnsam deɛ woba bɛto me hɔ mepatwɔ numbers no nie 0553 011 926 0553 011 926 anaa 0272 854387 mepatwɔ mɛdɔ wɔ ne numbers ɛna yɛde ato dwa yi mɛdɔ wɔ do Kumawu TV ha ya mepatwɔ Kumawu TV yɛwɔ available time especially the spiritual hospital so sunsumfoɔ no a moyɛ sunsum dwuma na mopɛ platform kɛseɛ ɛde wɔ asɛm akɔ akɔfa hɔ no Kumawu TV yɛbɛ provide wɔ mu nyinaa de ama wo mepatwɔ Kumawu TV yɛwɔ Google so 2CTV woni sa application bi a mo a mukuta Android phone no ɛne phone so papa no wokɔ 2CTV a ɛno ansɛ anaasɛ Google a wa download app bi a friend 2CTV mepatwɔ wobɛnyɛ Kumawu TV wɔ so every day nipa 1.5 million ɛna hwɛ across the world mepatwɔ nso fa ahodin bi sɛ YouTube so na abɛkɔ a Samdakus TV SAMDACKUS na de TV na so YouTube so anaasɛ wokɔ Facebook a ɛno nso ɔbɔ Kumawu TV ɛwɔ Facebook baabi a yɛ dɛm live sɛ sɛ yɛm ne ɔkasa yi wokɔ Facebook yɛ dɛm YouTube yɛ dɛm 2CTV yɛ dɛm ɛna aba live TV nso a yɛ dɛm wompɛ ɔno apɛtokɔ a ɔmɔde bra ne yɛ ne ɔne dwuma mebɔ dɔnkɔ me saa June ya kosi June na wieyɛ yɛwura July mu pɛ masa apagya boɔ no enti ɛsɛ yɛ adeɛ akwanya ne da ho saa month wɔ a grace period because yɛsi busumi nsiam enti yɛkɔ akɔwura busumi nsuo mu a ɛno de yɛbɛsa so yɛtadua mu enti abusua wopa mepatwɔ number nam de ato dwa no 0453 011 926 0272 854387 0200 603 602 wɔne numbers a yɛde edi dwuma mebɛpɔ mɛsa de number no ato dwa obi sɛ papa wa no contentem dodo mepatwɔ mbɛpɔ a mɛsa de ato ɛfam na wo so afa bi na na mɛ adwetwe nkɔmɔ bibi abɛboa wo ɛbɛyɛ kama mɛda ase mebia me phone line ne sisi a nanso ma me nkɔgye ayi kakra yɛnye nimdeɛ kakra mfiri India spiritual doctor India wada wo sɛsɛe wokyerɛ m sunsum a ɛyɛ papa ano ɔhyeɛ brɔfo no bebe ma me mwie ayi hɔ no okay God's way gasket na casket papa no ayɛ deɛ papa yɛpɛ sɛ wo yɛka fundaka firi abrɔkyi yɛka no koraa ne sika no tumi bɔ ɛfie odwetire bɛyɛ 20 nkora nkora ne nya dwetire mo ɔsɛ ne deɛ ɔno akɔfa aba ɔno a wɔyɛ sɛ sɛ ɔkɔfa ka abrɔkyire a chance kora bɛtua ne port ɛnyɛ asɛm ketewa wotɔ ne ha wonya no papa me ne yɛ adwene
Bedas. It's quite a bit me abo. Bedas. And GB1 industry roof. Also, in terms of payment view. So, flexible pa. Sir. Yaka. But the next one, me my brother say as also. Okay. India. Say, mame and cham ho kakra bi mra. Me je nkra to aba me ba. Ebusu ya beto aso. TV aba. Amansane yena yedi. Ghana, hello everyone. Within the slide, me actor. We are Kumawu TV. We the yaye demo movie bia mo pese mo share. Aye chi movie piano. Aye na ye movie aye in Ghana ha, especially in our local language piano. It's all about Kumawu TV. So keep watching Kumawu TV. TV aba. Amansane yena yedi. Kumawu TV aba. Amansane yena yedi. Sini papa be na upe bi ashe. Amansane winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane yena yedi. Kumawood TV aba. Amansane yena yedi. Nkonyenya Harriet Bodon manyang fiala ganya actress ha lenye vovoyi da shada mano na nyi hepona Kumawood TV. Kumawood TV a ele agbaji nyoto mi be multi TV akenenya be wo ya mekwele ji hara jagba na yo agba nyala wa vava dereji no kala fima nya baby movies yo keke mi ejitima mi akpe la fima akpo aka movies akpo ga movies akpo jogbaji movies so ha musian ya nya tonko be Ghanaian movie ko akko keke la fima ga iji ha wa me nele na nejra etela nya tomato so mi kejra mele kwa jagbagba ne na va awo advert alo boblo toto le Kumawood TV ji amo ha wa po onu ava play na ochina jo wonto eta mesia manager jagbagba be ye po Kumawood TV. Kumawood TV ava mi atukoka tanto Ghana atukoka tanto Kumawood TV ava mi atukoka utoye Kumawood TV ava mi Ghana atukoka ye Kumawood TV Amansane yena yedi. Kumawood TV aba. Amansane yena yedi. Hello, Ebusia for your from Calibos, the only boss with wireless. Boss Suba Coupe, TV so they were when it's here. Kumawood TV, Ebam. TV aba. Amansane yena yedi. Kumawood TV aba. Amansane yena yedi. Sini papa be na upe bi ashe. Amansane winyano baby ya. Kumawood TV. Amansane yena yedi. Kumawood TV aba. Amansane yena yedi. My name is Valentina. I also watch Kumawood TV. Kumawood TV. Yena yedi. Keep watching. Kumawood TV aba. Amansane yena yedi. Sini papa be na upe bi ashe. Amansane winyano baby ya. Oyiwe yo odun ti da wako han card ya yo masa park in emfa he o man do so can love you be me jai don kan hwe wo de last akoji golden tulip hwe o hye me ha o ma empo se be pie na me nyandru fia o ye ne den on na your what up is Floking Stone Kumawood TV ahaya na wo hwe enyin firi ha enyin tu ba bia ha na efe ha na ede movies papa nyina ahaya na wo Floking Stone hala back yo Kumawood TV aba. Amansane yena yedi. Kumawood TV aba. Amansane yena yedi. Sini papa be na upe bi ashe. Amansane winyano. Abusia for ya da mo nyina ase. Ya bra no ayepe. Enti maybe a phone line no. Just 5 minutes pe. And I'm maybe a phone line. Me patch on my me ne preko. 0200 603 602 0200 603 602. Me patch over to me afre
obi say so for onya kufu ado no aka ase so abobo number say menya fellow Ghanaians me patch of me major one enti me patch number ne 0200 603 602 fellow Ghanaians be can say 0200 603 602 fellow Ghanaians fellow Ghanaians that was it nana me ada wate and I uni side but that's it so before yeah say to me I can once obi sim ye sofo bet me use African power ni bia because ebo say osofo bi say me the angel na ye adwuma angel by us me the angel Michael so nya Ghana di me the angel Raphael na ye adwuma ono so nya Ghana di enti say wo sum a kwasi broni atoto ne de enti Africa to me no almost your best from say almost o me angel wan unim maye so mo na dai mo se di kaka bi se so bi your papa o yo nyame that's right I don't just want to boss so bass abi what is ni kenya popo be ya ma no ayi to nyame su e wo se ni papa into o nyame e pre ko pe that's right na abrofo na o so mo to keje o mo ne mani yo o ma da na mu se ase abrofo no o mu hunu ne wo African continent no mu baaye o be nya ne ma ne de o ye ne ma de what I say na kwesi broni a men to say go una de baburu ba si nsu na after say wo kofo mu okoto edi nipa okoto na be so che sen apa on tu bo nyakopo na wo kwan say otumi fa nipa nkwa nipa ya se ne bia ni wo so otumi fa nipa da sane de nkwa say onim nipa bo wa de go for nipa nkwa e ja bo na da enu ti na ye na ba no yesua de no ehuna de no o say no o say babo ti be kan no kro mo bia ehunu enya de say na de na tie sani ade ne tie on say kwasi broni ye ba coronavirus omo ye the purpose for Africans and the tumi ekuta be before ne kala na ekuta ye anyi ya repo na de entimi ye ento on say ekumo omo na say omo ni abre ai omo say de say entimi black on the way and ye be kumo by force ya dey to America omo ye ne ko hwe ni nyame aka no so ri ka ho say ye be de ye ni akire bi ye be tare akire bi ni apemre ni ade ye tete on so ate bi ka de enka ye da David oto ayi ye be say jatabuo but ebi ase no ya sembre ma ho no ya sembre ma 000 me pato me be phone line no o ba so be fa wa ma ya be pon me pato me da se pa oh ebi ase be ko plan na jatani ayi Jacob ayi what my friend is saying David no mo yere no mo tuo e bo enkomo okay India hello good evening Mr. Yawade Achimda mo ya yanko Mr. Mo mo me mama ya bedasi na da go when they say di be in da o ka te enyame na no mo Africa mo no afọ no ebe pa o mo ko no ma da ye na no mo pa o mo ko no da ko na enyame no o mo no na o mo president mo ko o mo ko ana so na se anko mo so o tumi e ka tell me obi e di kai afanya o mo so no this no ko no mo so o mo ti ase na o mo ta o mo ko ta no eno no men jate but I be to kakra na bedasi obe tiro mo kakra hello hello oni pa ba je mi hello oni pa ba je mi no we worry that's right kwama ga ta so ni je di na worry no worry apa eja mena juma na bi ma ta mi ke ja ni juma na su tu ni du ko pa bedasi na e me di o wa ya na Africa no ya ma blo fu si yo no crepa tete ya ti be mi wo bi o ti ti ara e me bi ko ti ti ana mle je na kon ni ti ti ara o boto mo ezo na mlo anya abo fu di ti an se ye ni kon anya de ori ni obi ampe o ya na ma na ko so ni ya ru me ya ma ko na wa ebe wa di e ti se mi ya ma ko na re ni mi eno kre ni we were to join Muhammad ya na mo ye ya da se
Yẹ̀rù àpàbàmù ẹ̀dá sí pa. Hello. Hello. Oh, obi ẹ ọ ntumi. India. Yàgò àbí bèbí sá question. Wọ́n sẹ́ enti yẹn nànánum. Kwasi Broni bá dọ̀ fún ọmọ náà. Ọmọ tí a sẹ́ sẹ́ ọmọ fún ọmọ nkọ́ ànáṣẹ́. Ẹni sẹ́ ọmọ dáadáa ọmọ. Dáadáa máa mọ. Ọmọ dáadáa yẹn nànánum sẹ́ sáà ni mo yẹ evil ẹ̀bùn sam ní ọmọ creative heavy creative. Hello. Hello. Ọba mi kẹsẹ̀ wo dé ní bẹ̀bí akásẹ̀ pèrè. Hello. Ẹja wo dé ní bẹ̀bí akásẹ̀ pèrè. Mo bọ̀ jọ́ mi kẹsẹ̀ fi kà sọ mi dín bí Ebenezer. Ẹbẹ̀ náà yẹ ọkọ ẹ̀. Hello. Ọba mi pàtó mi tí o. Mo bọ̀ jọ́ me fẹ́ náà máa ka asam kakra fa asam yẹn wọ̀ nù. Ẹ kọ́ àdàpọ̀ mi pàtó kásá. Sọ wohwɛ Bible na ɔsi nsisi asoma Nyankopɔn bɔɔ so ne asase. Na asase so yɛ sum, which is black. Na ekyi no Nyankopɔn bɔɔ ɛhan. Yɛ sɛ ohu sɛ ewiase no ɛhan kora na ɔbɛtu sum. Ɔbɛtu sum, sum na n'ɔbɛn. Na ekyi saa nti adeɛ a obi bɛɛ bɛtu no oṣù obetu etwa ne saa. Ɛnyɛ yie. Nti ɛsɛ ohu sɛ ewiase no. Black is powerful than light. Papa me da se, papa me se wa ma. Nya me e. Biblia na e be ntimi fa ko bi abi o. Aha. Na India na wa no da asem so. Ya bo abi asem no. Na me ka se, on be daada. Onu se minimo bi a oti aware ase a eye. No bi etima be daada no mo efri aware na ase no be so kofo yi daada me. Oba ekiri nyenye bi. So be daada ye na no. So we kura ho hia, we nye sei. Ɛna ɔmo gyegye saa nneɛma no nyinaa ɛde firi wɔn nsa na nea ɛkyɛ ne sɛ sɛ ɔmo daa ɔmo wie na ɔmo gye saa nneɛma no a tena ɔmo de baabura hyɛ ɔmo nsa tete ɔmo de nneɛma yes tɛ ɔmo kɔ wie na afei yareɛ bi na ɛbɛba asɛm bi na ɛbɛba afei ɔmo apra adeɛ a ɛnyɛ adwuma ɛnyɛ nnɛ ɛna saa nneɛma no firi ɛnyɛ adwuma firi tete ɛno nti obi te asɔre deɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ saa spiritual body yɛn kɔ diabetes pressure sɔfo wɔ kɔ nkɔ ɛbɔ mpaeɛ ama wɔn no kɔ pressure ne diabetes ɔkɔ ne bɛma kɔ ɛnyɛ adwuma ɛsɛ so ɔbɔ mpaeɛ ama obi ɛsɛ tete fɔne ma na nɛnɛ wɔ hɔ no ɔde wei ka wɔ mu apa ne gya dɛm na ɛyɛ adwuma India ma me mo akakra. Ya mo na owura ya bo abɛn ne wɔn a wɔn bisa saa question wɔn adwe. Wɔn nya kra. India ade wɔ yɛ media. Me na yɛ media ɛso me bo. Ana India wɔbɛdaadaa me sɛ mɛjɔ ade wɔ yɛ kuta wɔ ɛnyɛ sɛ mete wɔ ase na me gye tum sɛ ɛnyɛ a saa ade wɔ ɛho nhia ma me bio. Ti me daniel ma wɔ a ɛmfa me ho me na yɛ media sɛ me daniel ma wɔ a me firi ma kuma ma de ama wɔ. ɛna tete so ɔmo gye nipa di ɛno yɛ problem wɔn di ɔmo nim sɛ etwa no ɔmo nim ntoro eti kuni obi bɛka sɛ ɛne ɛne yɛ nana no ɔmo ni hɔ me na adeɛ no wɔyɛ media sɛ me kuta me yere na me sɛ India me yere ne ho nhia me ne ho nya me pɛ bio nti India fa yɛ example foforɔ oh ɛyɛ asɛ ɛno na so mboɔ dabi ɛnyɛ easy me de mi anu ti fa yɛ ba for example okay ɛfa ne sɛ me yere me dɔwa wo yi na me dieta otwi no so sɛdeɛ ɔhwɛ n'anim guusu bu hɔ yi a na me sɛ otwi me yere kura me na atena kyɛ nti otwi gye so na me gye mu otwi a me ba sɛ ɔbaa ne ntumi nka so wɔnkɔ because me na me na otie na me sɛ why good example for me say mo nti otwi na me wọ́n sọ de wọ́n twi mi pàṣẹ o ẹ̀nfà nfa hàn náà de fọ ọ̀hún mi nà pàṣẹ o ọba náà ọ̀sùn mi bò mí nká sí mi jẹ́ yìí. ọba náà ọbọ̀ sùn. wọ́n yẹ mi bó sùn pa. thank you ọ̀sùn mọ̀. wọ́n ní wọ́n kàmi ní ọ mi yẹrẹ diẹ mi tẹ̀lé sọ ọmọ sọrọ. secretary. abusua jà yìí. bí i ẹsẹ̀ màtí yẹn sọ ọkọ law school gra. ọbẹ̀ bí ayọ̀ ọba mi yẹrẹ diẹ mi pàṣẹ o ẹ̀kọ́. abusua ma mi fọ nọ́mbà náà ẹ sá mọ̀ bí o nọ́mbà bẹ́ẹ̀ ti mi di abá ìfìdí yẹn so ó tẹ̀ nkìrẹ́ ó tẹ̀ takurade ẹ̀nẹ́ sẹ́sẹ́ mi bíyẹn bẹ́ẹ̀bi biara wọ náà yẹ sunsun nípa ọ̀pẹ̀sẹ̀ spiritual hospital yɛde bɔ akakye bi ano frɛ namba wɔ yi yɛba bɛtwa yɛde ba bɛto afidie so mepatɔ numbers ni nie 0553 011 926 0272 85 4387 0200 603 602 saa numbers wɔ yi ɛna abɛtumi de afrɛ yi wɔn anya ne yi a mepatɔ wobɛtumi akɔ Facebook na wɔkɔ Kumawu TV program ɛyɛ ɛda so anaa bɛtumi akɔ YouTube wobɔ Samdakus TV SAMDACKUS wobɛnya full program ne nyinaa hwɛ ɛno adeɛ ne nnɛ deɛ yi ɛsɔ so
me patron numbers no betimi anya adade ho o post na no abobo ne kama na dey afre na bi yet me kama india me patron me bra na ye be fa number to dia na India spiritual doctor number is 0240 55 36 82 ebesu su dwumadie ne hunamani dwumadie bi otu mfo nyankwa da roma yete ne te everyone so bebe ya so ne mo mfashi wa adwene mu se bibie no ya aboso nsem ana bibie no emfi nyankopon bibi bia otu mfo nyankopon edia ne mo besia oba otu mfo nyankopon da roma ya me esa e pa to me tia me yere ne me manyina na me tia me ya me bia omo eye die heart fan nana kwabra jesi asiama ono oyere ewo London me pa to mo hwe me sisi a me chia mo pa me se mo anye so a 5,000 pounds o pa mra me gumoto me pa to manu ato me chia me mpanimfo bo a me twi nyina me chia mo nyina especially me director me able director nya sabo apa brasa me pa to me chia wo ya me insha pa to bye bye TV aba amansane yena yedie Ghana, hello everyone. Me did the slide, me actor. We are Kumawu TV. We the Yaya demo movie beer, mo pesa mo share. Aye chi movie piano. Aye na ye movie aye na Ghana ha, especially in our local language piano. It's all about Kumawu TV. So keep watching Kumawu TV. TV aba amansane yena yedie Kumawu TV aba amansane yena yedie Sini papa be na upe bi ahye amansane winyano baby ya Kumawu TV amansane yena yedie Kumawu TV aba amansane yena yedie Nkonyenya Harriet Kodon manyamfiala ganya actress ha lenya vovoida shada manona nyi hapona